When to me any holding any animonium ne kasiye eya wodia. But the other was say what the air call or the air ba. Boy home by so what the enquire actually my name anymore drum our brave. Yes, I can see a mouth papa. But the Emma woman so a tree and one shall one sa. Say when I'm going to me so back as I say whenever the years with him. Amen. I'm trying to entrance here. Yet the young upon as I said, and riding so I are domina and there in your more for Jase, district Yasin so, Rade Adaroma, Enemunina so, Abishia. Amen. Na minimum say, saying I ban young upon and I say, now say a ban young upon any more, not a butai binti, Nana, the buyer. Now I'm saying, when I see a shame, I saw a crow once. He passed and what they must see. Or more tea. I mean, ask them about more tea. I saw a crow. Amen. Or some say, young pass some dear, oversight, Yakasa, a free, do one every Kumasi, dear, and soon be say, a seminal cross will be our heart. Then yes, be a Kumasi, and I was here to also. It's an said, Kumasi for one, the idea, when you're infant way, near quiet, make myself for. Now, a bumpino, sending me in the mochi. A penny for the moon and mochi akusi. In the young pass. Now, and then, I did about qua. Yin I am fa and to Yaplan said, and maybe a young for heavy agony. Enna, young fan sorry. Pass sorry. Yamamodi will be a heavy agony, and a bepa sorry, and I did sorry. And son, the account will be a abba. And find some more me a sorry, dear. Now, some young can have no sort of crowns, and I did no crow. And I may be a no. Ye bay, I did have me be a no. Say, having young my idea. And the name in young home at Jumaya. Say the heavens here no so. And son up the Bia Badia. Be no making a year free and one. The mere hen on so pay ye pa praise the Lord. The Union I see Emfadi and some young upon. Emfa heavy, I've been and some young upon. And I said, Mitten said, when we come to church, means Oba sorry, I mean I am. So Oba sorry. Say any ever to us, the assembly not to us, or Pamano. It is said, Bra, Bitie, Neyo, meaning I am. Come, listen and practice. They say, no, young upon somebody come here who said, My Yaya who in Hebrew chapter 10:25. Say, Yaya who in Shiemu. In Shiemu, named to Yahu for. You will say, Obi giant, a sorry, and she a more semi than a giant. Now for any Christian crow for any asafono, and she will be odia, what we are said. So, Bedia to move, so one in to move, what we are said. Say, Christus as for her. Now, when you upon a one asafomu, asafoni, a yes, nipedia, and away in one quabi, and away you were free asafono. A failure, what jazz or no cry, I have Christus asafon, which idea. Then you say, what we ask into Insiamudi, a young set. Will be never me Pamaba sorry. Mimpensua, member. Yam some in no Akumamu. Akumami fita now Bob Bray young quadia, and you're sorry, I'll be corner, nobody better won't. And no Yakasa papa. And yet, I don't just be a Okason Swana. Say my back as son, and then I say, near drew a fan to me, no. Say, who said, Brandy Abba. Now for Bitsy. The Hebeti, and then I could not be Tienu some pa, and then I near near her, acquaintance dear be, and in Sebia, Yebenia, see a Benyamupo Fia, and Monyambia, a bit free Mwaba. And say, minimum more branch meetings, no dear, dear one cordier, and there's only a some no, what's it, and so on, find be now, and yes, a beer, a radiasa number and say, na ebi a yetu mirikande ochina na yepe ebe bi atena obu wanyango asamba na yetia ni ye ni abre den say branches bebre ho a enkra minya pa na say obi e bo no homodin say ankeka ani anamontuo no yango asam no abekanya ni ba bebre momo say asore na ye de kwa asore no afini nyina mu no say
was enano a wo de kwa aso no sua na ena wanfa nkwa so no edoso de a na yese wo yakwa eboturo bodwo na wa ayemmereye ti amadodo no ani abre nanso mman yanka se bia ye ani abre ne ye boy ho moden ye tumirika afi ba aka no ano na asem no yama mfana mafa so na afi de ape ye ba bia atena enye saa ne de sum Nyankopɔn de ye no mom yenye enkosi na se ha bi nyama ya so owuo nyama fa ya de a na won se ekoso adi Nyankopɔn asam so ekosi se Awurade ebeba ti bra betie na munyina no yo nti yaba afi yebehwe ne tie no sɛdeɛ akwansidie bebre no awo emaye ni mo no na ma bebre no ne fimi si nipa no esi nipa kwae akwantu etimi ba yare etimi ba adwuma sem na ma bebre nti onipa begya de wo ye no be fini fie no aba sɛ ɔbɛtɛ Nyankopɔn na ase no ɛniama a wa ama no kwae ama ne nsi ne kwae dɔɔso enti akwansidie ɛwɔ yɛba na nkasa ho saa na asɛm no nso tie ne yaba osi yɛ mmara yaba yenya yɛ ho yɛ ho nhyiamu yenyina ya behyiamu na asa na afọ yenyina behyiamu no nso no yɛhwɛ nneɛma bi a yenhyiamu no ebefiri mu aba sɛ yɛnka Nyankopɔn asɛm no mmemme Nyankopɔn asɛm no akora di ka nkan wɔ Matthew chapter 5 1-2 ɔse Matthew chapter 5 1-2 na ohun nkɔfoɔ kuokuo no ɔkɔɔ bepɔ so na ɔtena ase no n'asuafoɔ no ɛbaa ne nkyɛn na obie na no ɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ nhyira ne nhom ahiafoɔ na wɔn a wɔsoro ahenni no ɛyɛ wɔn dea yɛtoa so yɛbɛhunu ɔka aban bɔ no a wɔsɛ ohun nkɔfoɔ kuokuo no Yesu ɛkɔɔ ɔtena bepɔ no so asuafoɔ no baa ne nkyɛn dɔm nyinaa atwa ne ho ahyia ɛna ɔkyerɛkyerɛ wɔn ti yɛdi ka yɛn ho sɛ ɔmo baa ne nkyɛn yɛn nso yɛba Yesu nkyɛn ti yɛbaa no Yesu no ɔnte wɔkwa na ɔdi dwuma bi ɔka aban bɔ no a wɔsɛ asuafoɔ no nyinaa ɛbaa ne nkyɛn nti yɛba Yesu nkyɛn na yɛba Yesu nkyɛn nso a ɔbɛkasa kyerɛ ɔka aban bɔ no a ɔtena aseɛ no ofiri aseɛ kyerɛkyerɛ wɔn na mo nyinaa yɛmpika sɛ nipa dɔm atwa Yesu ho ahyia na wɔnyɛ opportunity na nso ɛka ɛdɔn no ho bie na wotie Yesu ne enjina bɛɛ paa na kyɛn wei sɛ onipa ba no deɛ wiase nyinaa yɛ ne dia wiase agye nkwa no ɛna nsɛm bi ɛwɔ n'anum ɛna nkɔfoɔ bi atwa ne ho ahyia ɛna wɔn nso etie saa nsɛm no enti yɛne a ɛnɛ yɛtie Yesu ne no sɛ ɛmɛna wasa ase so no sɛ yɛwɔ saa mmerɛ no a nka ebetie ne ne nka ebɛtena ne nan ase ɔmo ɛnɛ ɔmo ntena Awurade nan ase no ɔmo ni ɔmo ho adaagye no sɛ nka Awurade Yesu abrɛ so a nka ɔmo ntena ne nan ase ti mu yɛ nyinaa mpikya ɔmo nyinaa ba ɔmo tena ne nan ase ɔmo ba ne nkyɛn ɛna ɔkyerɛkyerɛ na sɛ Yesu evanse bi a Yesu ɔkasa ɔmo abo Yesu ɔkasa kyerɛ wɔn na sɛ obi te hɔ no ɔɔda a nipa no wɔte hɔ no ɔɔda anaa ɔɔdwendwene anaa ɔɔfa ha ɔɔsene ha sɛ yia nsɛm a Yesu ka no mu biara no onya ho mfa soro mo yɛ nika mpikye o ti yaba no nsa ase yaba o se yɛ mmara yaba yɛ betie yɛtie Nyankopɔn asɛm no nso nneɛma bebree no ara ne ku enti yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a ebetumi asi yɛ kwan wɔ asɛm no tie ho a ɛfa bi firi yɛn yɛn na ɛbɛkɔɔ soɔ ɛna ɛfa bi nso others na ɛbɛkɔɔ soɔ ebi ne ɛbɛde sɛbo yɛ ɛwɔ Nyankopɔn asɛm a yɛtie no enti ɛba na saa no a mo nyina mo pikya a mo ho sɛ nkɔmfoɔ no a Awurade Yesu ɛte mfifire ne wɔkasa na n'ani abere na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɔhwɛ Awurade nsɛm ɔkan na ɛdɔɔso bebree paa yie na wɔn kasa ayɛ afa Mose nsɛm keka ayɛ kyerɛ tumi a wɔwɔ ɛne nsasaeɛ bi a wɔde bɛ wiase ɛne sɛ obi a nyina ani a ɔnya nkwagyeɛ na wɔn nyinaa obi atoɔ na deɛ wɔto a wɔɔda anaa wɔɔdwendwene yɛbɛba so de yɛbɛhwɛ san yɛwɔ mu na mbɛsɛ mu nika nya pikya bi sɛ obi te hɔ na so wɔɔda a na Awurade Yesu nsɛm ɔka nyinaa no nsɛm mframa de ɛkɔ nsɛm ɔkasa gu kwa ɛkɔ na asɛm no nso sɛ obi bɛnya ho mfasoɔ nso a yɛsɛ n'adwene nso di asɛm a ɔretie no nso akyi amen nti sɛ asɛm no a Yesu ɛreka no a wɔn nyinaa ba ne nkyɛn na wɔn tie no asɛm na ɛbɛkyerɛ wɔn deɛ ɛsɛ wɔn yɛ wɔn nyinaa nte aseɛ sɛ Onyankopɔn asɛm no ɛbɛgaide yɛn na ɛbɛtenetene yɛn ɛbɛmia hu nneɛma bebree
When said a deep water for sorry. Ninja bonne name a cost will we as a pan, Yameba no one. With a meal some only who are crab. Because a radiansum and a be any. I mean, who when Yamupa pine. Yawari semu, Yajumayemu, Yabrabumu, Omopa Yasun Channel, which no fin and a church in Omo. Now, assembly Tiano, a coincident Benoit or and the assembly Tiano, and in Shnaba. Assembly Tiatim, the Saba. The Obiana Ginamina Comana, the assembly channel. Assembly to me, Tinia Craft through a mano. And I say a bumpire man cross a empire boy. So Nipan Nakumana, the young Passamachi, not Nakuma DH, not my idea assembly chia. Assembly was an American. Say, yes, assembly tea was some Yaka. Oba Soria. The one who come to church or so obet here on young Hopa Samoa. You will never be I was here, home. Our home. Amen. I was saying, I'm going some more. I believe behind the 18 I'm going some money of faith. And a corner. Say, you know, more say. You know, I bet I'm going him. Obia, you're quiet. Obia, tia semno. Obia, comedy assembly. Yes, I know. Yet, yes, I'm my effect. Yet, yes, I'm not my corner. The woman say, buy in a young pass some costono. Na, and never be a toast in the air. With a young semno. Yea, in tea, a man on your faith. A bass answer, one can radiate to the air cassade woman, not a diverted, so on any pa, on him the warrior, not a diverted, not tension. But then young football also the woman yabre. To win a serious people be almost so a poor young pass some a serious preacher, no one serious listeners, and also they are. There's an omnium bumu, I had the coronation young upon animonium. Amen. The young pass, and the young pass, and no, or see a tina come up pemu. Bra, Betiano, Ubetia, some no, tina come up pemu. Nothing so no, Yamai Yagene, any Akuma, any Samoa, air quality. Say, I was said, Yama, some no, so I 18, and who here, pa. Said the way you knock a consulting room, not a cohun doctor. Not one alcohol, doctor, no, but you know what, and maybe I saw you. And they said, what do you need the doctor air can also? O come back where the roof ruby. Sunny, Dr. Jesus, on your better him. And I have better than us. And all prescribe on maybe my aim. If we are here, Brabumu, and it may be a betimia, Amayatimia, Transit, Kama. Send young Pada Roma in the summer Bamunji. Every Yasi district, when some Mudisopa, and then I maintain your Mudisopa. And then you must have a question, maybe I'm a question here. Mobile Sameda, number Maniaje. What I say, dear? Say, be an Mekubusama said, and then more bay. I deal with one a beer would be up. Maybe I'm a busamo. Now, said the bear, they may say, Medana say, Mamma Dana say, and the other pie pounds, a radical church. Very good. And when I'm upon or church, said the bear, even Yapomodin, yet me at last year. Not a fair so having a balance on, and when it does one so any name free and so to me the young person the ATR. Yama had in I any actually enough the Yama. Yanya a brand so much some no ATN. Ye banning in our so Yabre, so young person also be ATR, or so young as some no one daje. If you say a son money young power, a some no ATN, or so did any for assembly team in Eba. The faith it come by hearing and hearing of the word of God. Ujangu pass and wuti na wuti na wuti na wuti na wano na wunya mujidie na jidie na ba ebiwani ujangu pon fam bi abetini ye ho se ujangu pon se yemfa ya ha ne dadwe nyina nto no so o se ya kura nim de ujangu pon nim de hia kura nsa ne eba nanim afei o tese se bi ambu sami bi amaji afei na wunya jidie wunya mimu ti asamiti no na wuti na wadwe nyina di achi no asem na ebe bibi pepe bi ama on the friends ya benjamin fie so ye betia e say ya benjamin ya ba o e say ya free ye fie aba bra betie ne yo na wutie ti asem na wutie na me kan ho asem a kire wo no se ekwan be na wo so fa so tie na me asem no se na so wutie asem ma na ye fe na ni nyina nso ya ba ti ya venso ba bi ya ba no se ebe ti nyankopon asem ye mfa ni die ma ba bi ya ba no kwasem ni se ya benyankopon fie a ya ba nyankopon ti asefo nanim ya kan nyankopon fie a apamofro mo die na refer to nyankopon asafo. So in the New Testament, you know, you can the house of the Lord there.
na ye ka ko Nyankopɔn asafo so nti ye ba Awurade fie a in the house of the Lord no so ye ba Nyankopɔn asafo mu ne aba na baabi aba no so se ye de ani die emma baabi aba ne edi obuo emma baabi aba no pa yie pa mo amana mo mpicha nwe se ewiase nyinaa je nkwa no gina wo mu anim ewiase nyinaa hene wo ne gina wo mu anim eno omonye opportunity bi etie no ti wo se baabi o mo aba no ene baabi o mo ti asem no fie no wo mo de ani die ni esuo ni hopopo bi etie emma asem no a eba no ebi se baabi asem no firi ba no efiri kronkron bi na eba baabi asem no eba no enfiri nipa bi nche na eba na ewiase nyinaa hene ena asem no efiri nche ba ti wo mbegada aye no na wo mo nko odwem ese mo aba mo badwe mo ana market na mo aba na ayi ase na mo aba ye ma ayi ase no nemu na enya ewi ase gather ni bi ni aba se we ni ase ni aba nemu ya ba Nyankopɔn ti asefo ni fie a Nyankopɔn asafo ti won se ye de ni die kasie pa ye ema Onyankopɔn wo ka Nyankopɔn asem no Habakkuk chapter 2 ye hwe Habakkuk chapter 2 a na hwe Nyankopɔn asem kan ti ba Nyame fie so ye betia asem no a ye hwe Habakkuk chapter 2 chapter 220 or say na Awurade ewo na sori fie kronkron mu na asase nyinaa nye kom wonanim Awurade wo na sori fie kronkron mu enti mahonam nyinaa obi anya quiet Awurade anim di se ne ye tie di obeka kire osoro muntie asase yaso na Awurade be kasa eni se Onyankopɔn e kasa na won se ye nipa bi a ye quiet se yakɔ tumi kasie bi anim de se ye kɔ Awurade pono ho ye ba Nyankopɔn e pono ho a ne nyina ye ba communion no de wo de kire wuni ansemi nua me pono me ba ho communion medibi se de ba ya mo de ma se nyina no mo hu se me nso ensama ye ka no me so me di so se me ye bibi wakokoa mu a me mba ho se de ba ya ye ne ye hye de ma se nyina no mo so magi madie se me nso me mo bra bone enti na me ba pono ho no ti mo de ma nyina mo hwe se me ye communion no bie ifi se me nso esum mo nyuma nyina no me nya bi ma ba Awurade anim ne mom se ye ba Nyankopɔn pono na ebi no ma communion no na communion no ne na kire se wo de kire se me ma bra ba me bo no me mfata nti mo de ma mo bi amfa ne ho nto me so ma mo nyemi ni me se me mfata Nyankopɔn anim nanso ehu ne mom ampa Awurade mo bro hu ni Yesu do ene hu mo bro nti ma ba Awurade anim ma ba asase ruwa ni nyina anim te me kɔ ne pono ho na se de be ya mo de ma se nyina be hu se me nsa awade me mokoro no me no obi anya aka obi hu adwemmɔne bi ani metirim ti edurum na ye kɔ communion a won ba hu a mo mfa suro ene won po na emra be se ye ba Nyankopɔn ti asefo nanim o se Awurade o na sori fie kronkron Awurade wo fan na sori fie enti ma honam nyina enye kom e wonanim se in the presence of God no be quiet, be silent na tie Nyankopɔn e de ka kire wo ye ba Nyankopɔn ti asefo nanim a ese se ye de ani die kasie e ma Awurade because ya ba nanim enya sabi ewiase ohini bi ni aba ne mo oberempon bi de nipa nkwa ne nipa home wɔ ne nsam do betuma nsa ye hyabere do betumi ama enema asesa kora akoyi ama ye ana betuma nsa ama esum aduru ye no nanim ne eba di ose mahonam nyina enye kom ɛwɔ Awurade anim ti Nyankopɔn asɛm no ne tie hu hia pa oka Luke chapter 11:28 ya ose enhyirane wo mo ti Nyankopɔn asɛm no wo mo ye yɛn ka kakra mo ka Bible no obi an kɔso ntwere Luke chapter 11:28 ose obi ka kire ne se enhyirane yafunu a ɛwo ɛne no fo a wonom ye na 28 ono de ɔka sɛ ampara enhyirane won a wɔte Nyankopɔn asɛm na wodi so mo nyina nka wɔn mo enhyirane wɔn mo te Nyankopɔn asɛm na mo di so nesa ansana nti unsa enema mi ansana no ba obodi kan ate Nyankopɔn asɛm no ansana asudie na bo enti nyɛ ne tie no ɛna ne tie no ɛka ɛsom ho o me nka sɛ wonkwa wo ba bi a wafa Bible kan na wo da ana oni no ɛne wɔ hɔ
obia nkasa go bra ode twa Nyankopɔn anim na de ye ka se wa ba Nyankopɔn ti asefo no Nyankopɔn ti asefo na asafo no na woka Awurade asafo no Nyankopɔn asɛm na wo tie no eka esom no eka esom eye esom to se ensan wo mo ti Nyankopɔn asɛm omo ensan nkɔfo omo te Onyankopɔn omo te asɛm na omo te na omo te wie nso afana aka asudie ente bra betie mo nyina very good. Na the American say, so obi anti Nyankopɔn obi ti Nyankopɔn asɛm na wamfa anya dwuma obekɔ heaven na so nkɔ heaven. Nti ansa na betimi adi asɛm no so no de na ebedi ka ba ansa. Nti sɛ asafo mu dia obedi kae aba. Obegya ha de wo ye nyina na aba wi asa. Afei wo betie. Wotie wi asa. Afei wo ba ba yo. Nti ne mi ansa ehia pa so obi ti Nyankopɔn asɛm na dwene eni asɛm no so a onya wo mpa so bia Nyankopɔn asɛm na mo tie no so obi tie na dwene no eni asɛm no so asɛm na wo tie na dwene ni so onya ho mpa so mo hia no so asɛm no tie no ɛwɔ enemies bebre asɛm no wɔtamfo ne tie mu no ɔtamfo wɔ ho de na dwene edi asɛm no akyi no wɔn onya ho mpa so ɔno odi asɛm no akyi tie yɛ asɛm no kɔ bia na sɛ asɛ ofolo asɛ obi odi bibi obi akyi no odi ne ntɛ ɔsɛ odi ne ntɛ eni sɛ o mesi akra no oni tune kakra bi o hwe obetumi ayera wo eni sa na asɛm no so tie ti asɛm no nipa na madwe nyina wa asɛm no so di odi asɛm na chi ti na asɛm na ewura ni mu enti won yempɔn a yemfiri ba bia Nyankopɔn asɛm no won enkɔ no na wayɛ nhyira bebree amen na akwan ewo negative listening so ho sɛ bi obi ti Nyankopɔn asɛm na wo se ti Nyankopɔn asɛm na yɛnhwɛ yɛsi ewa kwansidie wa asɛm no tie ho sɛ de wa kwansidie nso wɔ asɔreba ana meeting nkoro ho no asɛm no etie nso ɛwɔ ne tamfo asɛm tie me nyina nkasa asɛm no tie ɛwɔ ne tamfo ho na maka sɛ ebi ho a ne firi wa na wo yɛ ho ebi asɛ obi wɔ no ana ɛyɛ no ho ɛna obi wɔ nso obi na ɛyɛ no de wɔyɛ ne ho de ɔno ogyaa ne ho yɛ a nneɛma bɛkɔ yi ama no na sɛ de obi na ɛyɛ no nso de a ɛna na yɛ asɛm nti asɛm no tie mu no ebi wɔ ho a wankasa obetuma yɛ biribi de asi asɛm na wo tie ne ho kwan ɛna ebi wɔ nso de a obi na ɛma asɛm no tie no wontumi ntie ne yie hwɛ mo ɔmɔde ma sɛ nyinaa no a obi wɔ de ma sɛ a wɔda nkɔ nso nyɛ ɔmɛmɛ sɛ na nkɔ ɔnka sɛ patro me na me da no na nka yɛ mo yɛ nsɛm ma no nanso nyɛ nsɛm papa biara no praising ɔsɛ obi ani hɔ a ɔpagya ne nsa nti ade baako a sɛ woda hɔ na ɛkɔ so ɛnyɛ wana wɔkɔ so sɛ wana ɛna no firi wɔ ne mu sɛ ebia obi de nkɔmɔ bi hyɛ wo a na sɛ ɔno mom na ɔde sɛbo wɔ nti mom yɛ hɛ no nso na nti yɛbɛ Nyankopɔn fie a ɛne si yɛ da ebi ba sɔre pɛ ɛhɔ a ɔbaayɛ no a na ɔbɛda ɔne wɔtena akonnwa so no a wɔtena so no a sɛ wɔyɛ asafopani o sɛ wɔyɛ asɔre bo ɔne wɔtena aseɛ no a bohu a na wɔda ɔtena aseɛ no a nti wɔbɔ ɔne wɔde akonnwa bae saa nipa no deɛ sɛ dɛko bi na ɔdaeɛ deɛ ɛnyɛ hwee na mmom obi wɔn nso deɛ a wɔtena aseɛ no a na n'ani kum na ɔda ehu aberanteɛ bi kɔ Nyame fie mu kan sɛ Itiko sɛ mo nyina mɔtene ho asɛm Acts chapter 20 verse 9 sɛ abrosan to asom yɛnsa aberanteɛ kɔfa asɛm kɛseɛ paa bɛto asafo no so sɛ ɛni Nyankopɔn a na nyɛ koraa obi a wotie Onyankopɔn asɛm Acts chapter 20 verse 9 wotie Nyankopɔn asɛm no a no wada Paul ɛkyerɛkyerɛ kanyamsɛm no a to nyina n'ani kum san a wɔte abrosan ɔkɔtena no paa nso pɛ o wɔ ha bɔto kum wɔn nsa asɔre no afei no obiara afei de wɔn yɛ nyinaa wɔn nyinaa gyae fɛ ne Nyame na bɛɛ mu a ɔbɛwu ahyɛ asɔre no ɛdeɛ bɛn ntina ɔkɔda hae ti yɛn nkɔ Nyame fie nkɔda ti woda paa hu sɛ woda no ɛne obi na ɛyɛ wɔ ne mu hɔ deɛ wɔn na wɔyɛ ɔho nti mo hɛ no nso paa yie paa sɛ yɛn nkɔ Nyame nti sɛ woda a adeɛ fɛn sɛ ɔsɛ nya obi wɔn nso ɔnna ebi nso ɛfɛn lack of concentration na dwene ni asɛm na yɛka no so ebi ni wɔn nso asɛm no kɔ so no ano na ɔdwendwene bibi wɔ ne tirim obi wɔ te dɛ ma sɛ paa o
And so oni say yes a fine oni power baby na adwene wo ho ne wo say more dem say so obi dwendwene me bi hu ne tiri mu a say ebi a obi de ne ka ana say nipa no me ko ne nche de o ye kire me ne nya bi nie ti ye nyame asem ne ko so nya no ho no wo de wo dwene ono so obi de ne ka me pene kwa na me koche oto obi ade on pese wo de beba mada no amka me nti ase wote wonyina no odwene saa de no ne tirim eni wo odwene saa no na asem no ba no na esan ne ho because enema nipa dwene ho no edonso obi dwene ne best school fees ho obi dwene aware sem ho efie na dan bi e wo pa hai sika sem bi ne mebebre nti ne mebebre no a obi nso te dan ma se a wo cheke ne sika wo ne tirim ene unhuru na de ekoso nipa dwene ngopon nkwa nanim ti de nipa na to wonim se wa ba sore de na nso wa ba sore oba ne papa mu a na ne papa mu a me go nipa na te hwa na wo cheke ne ma bia akwantu obi so obewa no ene ma bia ebe na koma so bia wo dwendwene ho edi won sa asam do ye sra ne wo siri bi enso ma hwa na se asam ne nyina esa ne ho kom mo hwe ne na asam ne nsam ho anko na asam ne tan ba ko pa no ti ba bia nipa wo no ene ba bia na dwene wo ene se wa dwene wa asam no so mo sa fa wo sa asam no ye ka asam no na kodu ba bia na afa na nipa ne ho so a na asam na yira no na nka opesa nka preacher no krank yen san tim bio na nka wo nwunu because asam na ayira no what is ha enye e ma asam nyira wate. Praise the Lord. Now so very good. Nti mo modern say oto no o dwena obi nwunu obetimi abonitiri nko pa abonso obonitiri nko nyina na o dwena ebi ho ohwe mpa ye pa obi say oh Yesu uwasenu ya na so no obi say me kan say asema na me kan desi ya o say oh o de nya ka say mo me si Yesu uwasenu ya na so afi wo dwendwen asem na wo kan ya no just say nothing no anti asem na wo kan ya no and adwen no ya na edi ba bi a say edi ba bi a wa dwen no asem na wutie ni yi a adwen mebo am wo tie ni yi ana nya no nko nya lack of concentration obu won so ya nya ba sori a ne de ne se yakọ soro no obehwe ne ma bi yakọ so amen what is ha asem no ebebo wana se emwa obu ha bi ye ba so hakwa ne ba menya hu mo sa ade ebi wo hanka wo ba so ko ba bi obo so nipa no na ebi ne o ma yedi agoro ba ta no ane ba ne dan so nya me asem ba no o je ne ba agoro no ne di agoro enti ya se enti ukofi anto ba no ntime ne ni agoro ma ne yie mena wa banya mi fie no ene onno eyo ha ono na eya no hu praising ene obu won so a no wa anya lakin so kwatani pa no so nsi a na akra na se hwe nanim ma me no so ntimi hu sa akra na obi ono no obi ba na wo hwe nanim no ontimi hu so wonyi nani no so ne nso di agoro afei nipa no tinya ngopa asem akwansie ba akon no mo ho trobo ba akon no obata no aje ne bagoro na akra no so de na obesra hwe wanim na fe won so to na so hwe so se hwe no na oni di asam na de be esan ho ko mo me he no nso enti eno nso eyasam ne tamfo eyasam ne tamfo ba akon no e ma ta ya moye mu mo tise mo hwe mo ma ne yie eye kama at the same time so no e ma be understand obunyame asam tie ho amen ebi won nso a enya se bia wodi agro ebi nso penkomo kwa so na ko tena ni pe wo penkomo nche ya o se no nso guy papa yi na mami wodi nkomo she ni papa obu wo ti nyango pa asam no ano no onu obi di nkomo wo ti asam no na so wo ye ni cry pass da be na o we dia na nsama te so na wo yare pa preacher no preach no wo di nkomo asam no esan ho no asam no na wo betie na nipa na famu aba to obu won so unya kwotane nche pa kwotane nche dia adue ti hu so kwa asore na asore kasiem na hu so asore ne kwotane ha sei na nipa sma sidia ne nkom ba shamia akunya no ha nyami feye ya banya ngopon fi a akunya ne sei yi ase akunya obanya mi fi a me se nyami fie ankunya ya tena asore sei ade ebe
Yes, Yakunya. And you once a baby about an hour day. What am dabre? Uba Soria, Unida Bibia. Uban Tamo, the Atana Watana. Amen. Monhanonso. Tinya se bia now there be a hand who open to go. Open to ka. There be a hanamtana. Tiwa obetan dunhu. Ese na me fie akunya no erese ayiase akunya na anante sa ntuba so obitna na emum se wo so ohwe na sasem beba ma me bi ho a ono no de banamfo sore kotro wo de ntumba ho asem wo do ba ya wo de entana kunya so ma me we de kotana kunya so a wan hwa obede stable enu ano. Praise the Lord. Nti eno so me he no so pa ye pa. Amen. Nti enema bebre ho a ye ti na ngopon asem no ebeye otamfo amaye but ye bom modin su diso so ebeboa hwe enya se o se abanya me fie se mo ba amaye ko mu ho ayefe. Amen. Ana obi a wase bia nso menim se ede ne ya banya me anim na nso ye banya ngopon fie ebinim ho a mo banya me fie no se enya se bia amaye mo bobodu kunu mu a binim hwe obi ti sta bia waye ohempa bo bia hye no atari a shane star say ni sister efe paawo npa boy so efatana paawo wadwen di wami na china adwen di wami na chino wadwen na fi asam ni tie no so ene dodo no wa ye chei papa man ntuma na efo asubura na mo fa na say papa man na ta ne fatana paawo hwe ne watch bia ebo no mo ba fon na efe paawo what one na no hwere sa na ma adwen no so no de wo hwe no ho na ono eboa wa mo ahwe afi na ni asem tie no na afi wadwen no efiri asem tie so de e banya me fi a sa na ma ni nyina no ye ti na ngopon asema mo nyai se wo ti na ngopon wo ba hwe obi mpabo a wo de ye to kore sha na wahwe na wo ye ti na ngopon asema ma hwe sa na ma no. Amen. For the moment ya obaya sa na ma na pepe no asem no na esan ho na esan ntime sremo mo me he no so pa ye pa so bi ti star alpha anya hwe wo de ye pon a budma ni ti star no na so ba so koye bi na wakoye bi. Amen. To mo he no so pa anya sa nyangopon fie dodo no ye konya me fie na ho se me ni masori bo obi kura se asori no kura na obesan ko ja oni bi ko asori mo osi ason dem ho no won no aso obi ahwe no obi ti gina hwe na si ahwe no ma ne kwotena ase ansa na ade be na maye ye hwa ani yi ni kakra sa ahu bi abesra mo a nkan ne menu ya no ma no hwe kakra na wa ye de be oni ni kakra na boa. Amen. Anya sa nyanipa nyina na etimi sa ade no nyanipa nyina na etimi sa ade no ehe no so nti bibia ebeyi ya adwena fi na ngopon asem so bia no ye momodен se yibitima si ano hwana wo dem aseye hwana edem owo ha so obi a ha sei yesi onipa efan onipa wo na bia wadwene wo no hona na owo ndi yeti na ngopon asem a ye momodен bebre na fe message no so oban so a na afi ebinim so ha me ba ya me hu no sa nenso nkanya hwe de ebinim pa so ya sori ne anantenantie binim wa osori no okọ no osori no okọ se enye se bia o pay attention to be nature's call bia na okoye ho yiye dia ene o ho ene sori mprapem because ene serious ti eso okọ okoye ho yiye dia e monya sa dia obu osori no okọ no oba osori no okọ no oba nyamiasem no onya bintie nyamiasem na fa esan ho enti momo modern se obesori na se wo bibia okokoye ene enya hwe mama de kan enkomotinu pa ebi nso okwa no kwasori obre mu a emata bi no mjija abonten se na yenu bi ti abonten no mti wona odi nkobo obetima di nkomo sa ko bi se be koro ojina bonti o aya sa ne besu no obi so kwaka no ho ene na asem na sei na afena enkomo hodo nyina eba eno nso eya asem tie tamfo nti so kwa sore na se obenya ba bia tena dia nya ba betina
Na se obako na ha okura na ojeje wa bo mo ne siesie ni yie se de be ya wuti asane wi a asana kire de wasa oye wi a afi na afi obata no wahwe obanti mo mo wachiri ho no mo da obi nhomo na obi aka jonsa wo da to won hwe ni ya ne ho de se na utira ye yie mfana be fa wo sa to enyaka se yen so de pa wa sorry akofia okono empty minded empty message no de kro asem no onyamu mfaso bia ndi mesere mo hwe ni ye pa amen samoka nyame asem no a menim sa ente mebre asem no so hwe oka nyame asem of First Colossians chapter 4 verse 16 Paul ka kire Colossians no se o de krata akoma Lodikiafo na Paul ka kire mo se Colossians so mo ken kai Lodikiafo nwama no a mo ken kai modie ne wi a monko na monyi Lodikiafo de na mo so mo nkai bi na mo ken kai enti fa na se ye omonya ensem ye free Paul nche na ohwefo no kire wo mo ni wo ken kai kire wo mo ene sa ma ni bo na nya preaching aye let a message bi na de se ye kire ye yie ene ye ken kai mu asam kire wo mo na ade ye ken kai kire wo da obati bia na wo nante abati bia na mo mi wona mo ken kai na no be boaye Colossians 4:16 wana na onya nchira ewo enedai wana nyame ehira no good very good ngen kai ho ne hwe die awade ngoma no eka ose amen na se oken kai enwuma yi mo nchen ewie a mo ken kai no Lodikia asafo mu na mo nso mo ken kai die fi Lodikia asafo mu amen di ye be ken kai ese yenyina ya behia osmafo Paul atwe krata ade abreye yenyina ne aba ne na ohwefo no gospel no ken kai kire na obi ken kai ade kire wanya letter bi no ken kai kire na woda na wodwendwene a onza wodwendwene ne ma bi hu a asa obeka ne mpra pem enko utirim ti mo fa na se ya ebe nya mi fi a ye ken kai bibi na akire wo eni sa wote wana woda wonza obansema ko de ba akon no ana ebia wodi nkomo ana se bia obi ka bibi akire wo a ana even se nyame asem no kra no waba fie waba nyame fie kra ye nyina ya kenka wi a na de ato obi won so onya ka se ye kenka Colossians chapter 4:16 no a ye kenka wi no obenya da ye kenka ni nyina kosi adwen no na asem adwen no entimi ma onya ne ma mienu die ehia wo no e na obeboa ma otimi aye ko data na adwen nim se akenka na wadwen wo so ene na beboa wo na atuma ma concentrate wa ne kenka no na ayi wadwen afiri asem tie no so ti wo kenka ni nyina nkonsie no na preaching no ebia preacher no se mi wo kire mu nyina no na fe esa ho ene se ye kenka wi a wonso wa biye wodie amen ti ye nyina na ye bom kenka a ne nyina bom akenka ye nya wi a ne ye wi na fe otie ko se da be ya wadwen betumi akwa asem na wotie no so na ti men so aboaye enti mo hia no so pa ye pa na no so o se ye banya mi fi a edunu bi ye bobom paye se ye bom paye no so ya banya ngopon fi se ye ba ye bobom paye obu ha bia ampa abokra ye mpanimfo a omudi ye nim no mo kyerkyere ye banya mi fi no so a se ye re topic kra se ye mom paye a ba bi wo ha asori bo okomu a ye be re topic tin ba kan se mebre empire bomba ya hani abo yensem wa kansan bebre ya bobom paye yes na ngopon sei wa topic tin o mi nyina ya mom paye ya urugu marai come on wa bonensem topic ne nkwa ne hia no na sanka topic ne kwa wo ka kan ye no enka yempa abakwa na topic ne kwa anya de bai enye pa na nka ya de bai nti ya banya mi fie nso a mi nya very careful ya hwe ya empa abakwa yempa ababa ketuwa bi ya banya mi fie on the house of the Lord ai nya ngopon oti hasafo na safo no ya ba ye nyina na ya behia ya si ya bom paye obi nso ya bom paye no ano woni ene watenani na wo hwe de ya kwaso empa abo no omo bi o no oji no o hwe nkrofo bom paye no wo hwe ei obati woni kura si ya ti ani a enya bere bia na ati woni wayam fom so obati mati woni ne mo ti woni kura o sa bom paye ne mo se bibi a the stable wo bi won na bibi kwaso na wadwen afi wadwen di niam bi kwaso achi ne ma wontimi concentrate bi bom paye de a kati woni bom paye amen
anya saa ye banyame fie a ye mpa ebo no afei na ekofom ya banyame fie se ye bom mpa ye kra no a ebi ya na obuwa na enyini nti ana ebi na yare ebi nti na ne ma bi nti no ebi ya otenase a anya mfom so ne so otenase a entenase na nka se omo bom mpa na wo ti wo da bi bobi ne mo ebi a wo ntimi nyina wo se de obi abegina na wotenase a omfom ye ne mo wotenase no so a bom mpa ye ni bi obi won so otenase ya na no anu no ti woni ye bom mpa ye no otewo ye bom mpa ye no otewo na ye se ka bibi che Nyankopon wo haw oba Nyankopon nche ti ye se ye bom mpa ya obi a wontimi nya ho wode se bia obi wo ho wode a wo ye ba we bia wo de bibi nti wo tenase ya tenase at the same time so no ma wa bi ni nkompa abo no so amen asafo mu ha say very good na fi ade ba ko a ehia bio no se ye ba betie ni abeye ese ye nyina ye se ye ba ni abeye dey ye betie na o ba nso bo nso o frifie ba na prejudice na se what bibi ahye na dwene ene ho ba ti aso nso ba na bibi hye wa dwene nso anye ne ma mienu ye ne ye ka Nyankopon asem no si ye preach a ne ye kyerɛkyerɛ a ye benya me fi ha ye se ye mfa ni die no obuo mawurade de wo ka se o de wo ti o ese osuro Nyankopon obu ho preacher akutia no obo we me konya kutia ne akobo me akutia to wo banyina na de hye na dwuma se ada we ne be preach de se ne se yawu se ne de on de se ne on de so preach de akutia bo eno nso ehu enti se wo ye elder ana so ne ba eye sa ne ma ye twempa munyina pa ti enya die be se ti obi e ba sori ya no de ani gie na e ba to so ye banyame fie na ye ba no e ye ni gie eni preacher no wo preach ye no enza se konya enza se asem na ye ka no obu ha ye konya me fie no na fe adane jokings nko a asere system nko a ye betima kan sama kra ye betimi ase nya hwe ne nsi ya hwe ne ye ni mara ye ho so no na afedi ensankwankwa no ya woni ensankwankwa senkwankwa to ensankwa nyina wi ani ekwa ani ekofie ye nyina ya sra ani ekwa ya asem ya mfiri bade ho but in the house of the Lord no ye ba ne ya sra anya mfom so ne mo kan se mo preach asese mo preach kire ye no edume bi a na mo tini me so amen benimfo mo ha se mote Samo ha aha nyesa asoro mani ye nyina ya ba afei ye kwa asoro hu anansam ne kwato akire anansam ye de ye hu na mani o anansam no da bi na so no ebia na ya mpa ye benya mi fie ese eto anansam ona ye metie anansam ye betie Onyankopon ti asefo no na num ansem eni se wo ye preacher mo preach no ya mo very careful mo ene ye tie nso so se de be ya ye banyame fie a ye nwesa mpa ye Nyankopon fie no enye bibi ye de kwabo ye bra enye bibi ye de kwotena ase eni asam tie no wutie ma ne ye fe na fe preacher no so omo di ye anim no so omo no ye di ye anim no me nyina ye mmom ye mfa na mesuro wo kasa kire Nyankopon ma hu se enye wotamfo na kasa kire wo mo enye nkrofo hu bi na ye kasa kire wo mo ne Onyankopon ti asefo no ne ma ne nkrofo ene ye kasa kire wo mo na Onyankopon ti asefo na sam so ye de ma wo eni dia ono mo preach wa sori mo no mo tunkrofo fo no wa sori mo no mama mebia mo asem no enye ensem a ede nkoso eba na obi eti asem no a na koma tani yam obi eti obi mfiri nko no no so asem eba ye de ene de manyam mu aba pa nti preachers no munye very very careful amen na so mo hwe na mo nso ebia obi wo kwa no mo wakutie o enso asoma ba yes woneme ndo so esa asoro no woneme wonko ade na wodi asem bi beba bia woneme hwa na wo hwan praise him enye very careful na yema asoro mu enye de ti ebeti ha enkyerem de ba na wie nti eye preaching na eye preaching eye mpabo eye fasting eye nwomto so anyomtofo kwa na ejina Nyankopon mam ne yeto dwom a so nwom a yeto no aba wom ye anyom no so ekasa kire ani o
Enwom na ye tie no enwom na ye to a ye to nwo wose mon to enwene ho nwom enwene ho enwom na ye to no ye dwene ho ne wose enwom de abawom omo so omo se bibi na omo ba omo so e bo ne yiye bi so omo ba in the house of the Lord na me fie ne ya ba nti bibi an ye ya enwom ayenwom eye mpaabo eye preaching bibi an ne ya ye de aseda ngopon ni munyam ti me sere mo ngopon asafo mo me mo moden bibi obi ye wasafo mo bia no yenyama ne mfa ne kwan so enche enim se ngopon be ma ye de ansem no akona wiye na timi aboa yenyina amen ti ni di asafo nim no mo nye bi ade ye beye asafo ma mo ha se mpanim mo ha ko mo so o de mo da mo humu de ya ne mo hweye no ya obi wa ne obaji obemie na ni pa hwese eda no otu awoda woda ti mo elders mo to mo hwe na mo ano ko so mo da obi onu se na ni ye ne ya pa na ni onu se na ni ye ne ye ba so ebi ko sia na mo hwe ba di ka ya dantam se me na hwe na ba so na ba da dantam amen because one hwe ni ya obi wa what in nche ya na ni tiribo na die no wo yi ye ba no wo yi wo so ni ti mantimiano hwe obo amane ye praise him the yemo modern say ye betimi oba sorry ya oda kakra na aye kama ade ba akon so a aha kakra so ne say eno so ye kam anakra minya na cause oba sorry so a eduma bi a se what ben obi eno so bit my disturbance pa enframa bi fa na fa enframa boni bi fa ba bi amonto mbo ase enframa boni bet ma fa ba bi obu na fa be enframa no firi ba ho no ohwe sa nti na me amoa na asem no ayi adwena firi so nti obu wo ho a agya uhu se atams no enframa efiri ho ba no nya uhu san bi pa na wasore preko na aboa wo na wan koto bomb ba bia ko nya to bomb pa obi abe de step sa afeni yaka amen eno so de step etimi de step kakra ono obeyi nani obeyi nani ato ba bi oyi nani ato ba bi sa na manfo obre obi wa kwa osa je mu osa aka ho bio na fe na obi ya sore nti eno so ya na ya he no so akra nti wo de basa enche ye nhi ye ho so akra anya sa pa ona oprepre no obi ase ti next time one here and so e bia na e da anya sa na wote da kubina enema bi sa ekọ ha no eno so ya yinya botara kra bi amen ti ma do from ye be so na bom paye bra betie na yo ti asem no tie no muntie ma nya fe me ba bia asi eno kra me hu se multi asem na ya fe ade ba akọ no ene de mo ya de cause anana obi da na manhu na na ko mehwe mo ni mu a asana mutie no asama tie ma na ye fe mehu se obi dade na nso ebia ba ko bi da hye mu de a ayeye no onsa nka bi aha ne mo mi se na de mo ya de pa filialfo this week mo be se asem no mo tie ni yie na me se nyango pon se onhu ye mobo na de ya tie no omientime mfa nkobo ye bra na ensena ni monyam mo nyina ye nsori sana efe bra betie timma bibia ensem okwai e wasem tie ho pay attention mo adwene nkwa asem tie no nkwa so koso tie wi a e na wode kobo bra nti asem na be kire de ese wo ye e na be kire wa bra bo nti wo tie ni ye pa sa lete bi ye genka kire wo to bi genka lete bi kire wo ni mu asem genka kire wadwene ni so a obegenka ne mpapem asem asa wadwene ni so ndi hu de wo ka ba wadwene di asem na chia osem genka nkire wo mo ti ye genka na obi anai ye genka anya de obi nsoriye anya de obi di nkomo anya de bia obi ene ne be di agoro anya de obi check ni ska wo tirimu e ba sa no a ogenka afo be genka ye de enso nipa na anyamo ba bia but ye benya me fi a in the house of the Lord no e de benya futuo bi e benya enhyira bi ne de akọ asem ne kwat me tu ya de afiri mu asem me yi ehu mi firi wo so asem me sie sie wakoma na ewuwu mu na fe amoni da so bi na adwenwen no na so ate bumi nyina nsi trase
Yɛde ka abɔ mpa yɛ gu so ansa. Asafo Yehowa. Ɛnɛ wasɛm aba yi ma asɛm yi Awurade ɛne yɛ ntena na asɛm nyɛ nhyira ma yɛn. Yɛsrɛ sɛ Awurade deɛ ɔyareɛ deɛ ɔhaw bi da no so deɛ nsɛm wateɛ na Awurade asɛm no ayi n'atɛn no mesrɛ sɛ fa wɔn nsa to yɛn so na Awurade yɛntumi nante w'anim pɛpɛɛpɛ ne yɛn nso w'anim onyam. Yɛda wase wɔ ne Awurade Yesu din mu. Amen.